so office when any so again now. The boy so the children say I'm part of to now put see already. When every day by the cannon so was all in Nora. And this one would now was all in our children. And there over here so Okasa wakan near Messi and so Unya Kwan and Yaman Buana no bar. Obey the Amagana mine. Yo, then, Oba, no Nanche, no Manche, Cassa, the name of the sort of power here, the Sua, the Buano, and Mandri Mopenia, and church in the same way in Nara, or to the that said no Oba. Yes, and that's it. Yo, Dana mine, a Cressy, a Binya, or maybe Tumpona, Coswami. Yo, was in Asia, or Cassa in now was it. So that's our dream of the way. A Ghana mine, you hear Putu, you hear Desire, you hear Gapo. I mean, and I go down for a woman. Yo, why you be a dribble, necessary, ABC, I'm your Satuaba. Sabi, Abaya, and now Alamba, Adamo, Sabi, or why you be. Sabi, what woman you can cry, come on. Let's see, a brother of the soup. They have said the way was your possible. The old yet to a pass by an abedi chino. Yo, And on their drusen. well, we are. Tell you what I was there. And now I'm down for Kufato. To whom, more foul, tell me a bit, you know. And then, I do swap for this name. Yo. I will now so bit me up one ama why in the Juma. Also, and Gidia will now move to make my buono, and my city, what way did you want? Gidia will now Musa and password to tell what the be so bit me about the 12. Yo, so the video was a room, some part will move, or the tower, the big, tell me, we want to 20 issue. And on every one. Or selling down and then. Eduba, what a thing of a Yan Magana for whom you can help Magana for you now, tears, near who some passes a woman dinner here. Yo, Bow bit me and Sakraya Magana. You know, that's one as I'm part, you can have now. Magana Puna, Swatsi, some part, say you do extra. Which one soon, not gonna have to. Once a sign, I'm Brazil. Was it? All the sign. How Brazil could use the sun to also a Brazil woman in the one who does so we never Magana for you now and want to pass in church the old movie auntie. And it did, now Brazil Magana for Nara. Now will be a church will be a will be a to us. Was the old church in Mwisa and Panning Yamabuana Ghana, now Yakwan Badia. Yo, so Bayama Ghana, Yaman. Yo, what's this? I'm not doing that. I'm going to do Chagana Puna. Then I'm not doing that. I'm going to show on that. We'll do it not soon. Up on my cover. So, Nana, Papa, you're standing by home. We're going to do it. A party for a few so epic baby. Yo, or no war papa, no now so person. Once you hear more next, I would be an army at the sea. Yo, one more cry, Wafa cry, me and Tiasi. Yo, you was and pass. You knew what crowd they walk in there. Yo, pass here for our Uba being ye. Yo, was a the election said, and you're a sweet papa. If you took a fine away, if you take a down for you, you would be able to do near Tracy. You have more you want to Nara, Mumu said, save the day so soon. So we now move some part. The ground only one man, but the other says so. Look on my power. Ajumamoye, that will be anywhere when you will be any bit me. I have a quite free. And Puano Cosi Pagada Crocrada. John said to my movie, Amorosumi, Obia, you are. For that with my young wine, I've been Puano, I was in Paga, that will put that, Obia,
woyɛ bi no obi abɛtoa so obi abɛtoa so so woyɛ bi obi abɛtoa so woyɛ bi obi abɛtoa so saa nhyɛ no da wo na waboa na na Akufo Addo amayɛ aduro yi ɛno de hunu de aka mu ne ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ me nso meba me nso mɛtoa so akɔduru sɛ so deɛ waboa na Akufo Addo ama wayɛ bɛduru saa berɛ mu ɛno na sɛ wɔn Ghanafoɔ sɛ sɛ de aka mu yɛbɛ so yɛ mɛba mabɛyɛ atoa so amde akɔ anim ɛni ma nipa ne hu sɛ wonim sɛ ha na aka mu nanso me nso ba mɛyɛ ɔsɛ ma Ghanafoɔ nyinaa hunu ɛnti aseɛ sɛ na aka mu ɛsɛ wɔn ma ne so bɛ gyina mu a bɛtoa so ma yɛ na abɔ saa woyɛ ne saa wo mbɛgye wadi ɔsɛ sɛ woyɛ ne saa Ghana man nyinara bɛgye wadi woyɛ ne saa ɛno nso ɔba ɔbɛyɛ ɔsɛ sɛ meba saa obɛnya wo didie sɛ ampa yɛka mu no wo ba wobɛyɛ wohoro fa so sɛ yɛa na yɛme ba deɛ a yɛbɛka sɛ deɛ ne ebi ate aka mu ɔsɛ sɛ wohoro fa so sɛ ɛbaa de bɛyɛ ne bɛyɛ ni deɛ a ɛbɛka sɛ ebi ate aka mu ɛne deɛ wanka mpaebɔ ne yɛbɛbɔ ama no sɛ wɔduro yɛ tuufo na mpabɔ deɛ ɔnya ɔda ɔbɛta wɔkyi ɛbiribiara ekwe ọbẹkọ apra akọpem sẹ busumi dumienu mu ẹbẹto aba no na ne nyinaa mpaebɔ na ɛbɛbɔ ama no ɔsɛ firi ne yɛ ɔbɛ n'anim ɔpem busumi dumienu ɛbɛto aba no ɔpapa ne mpaebɔ ɛyɛ wɔkyi deda ɔbɛta wɔkyi ɔpɛrɛsɛm nipa ɛdi n'akyire nso ɛka ne ho no a yɛtu nofoɔ no woma ne nkɔyɛ sɛ wowo deɛ na wopɛ na mmom deɛ ɛbɛboa ama ayɛ yie sɛ deɛ wɔka kyerɛ akyidifoɔ a wɔde akyire nara a woturufoɔ no dade na ɔso ɔserɛ mo mo a monya ne sɛ deɛ mobɛka ɛna sɛ bɛsi nyinaa ne sɛ wɔfa bɛ mo nyinaa fa ade ma mo sɛ deɛ bɛtuma yɛ yie abɛboa ma Ghana ma ko nka ɛna mofa ma no ne no kɔ biribi kyia na mo atene no ɔman ɔsɛ wo ne ne kɔ ɔyɛ nipa bi kyia mo fa nsie na mo atene no wɔ si nkɔ amene yɛdana yɛde mpaebɔ bɛtaa n'akyi yɛdeɛ wɔhwehwɛ biara yɛde nyame ne nananom ata akyire na watumi aka ma Ghanafoɔ agye adi ne agye n'adi sɛ no wɔfa sɛ ɔse nyame no ɔbɛta wɔ kyire na nyame no a ɔma wadwene na sɛ bɛ deɛ ɔbɛka biara no Ghanafoɔ bɛtumi agye wadie na bɛ no so a bɛkumude no ahyɛ wɔ saa ɔsua no nyame ma mo nyinaa Nyankopɔn ka mo ho na no mɔyɛ biara ɛnyɛ ho so